Memoir Kwaba Eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV Anna Wushi. Say we your first time promoting subscribe. Me notification is so. Click it all no send a video be a debatomuno abusia. Won son sabe kan when ye be out sure. Me dasi be brave. Abusia for any bre abba say dear. Sampa mahene na nasa Jafra the second woni na busuafo omani abre a me se enye easy kura omo se do mahene wodi si a omo so ombeden won betwa amana hu se sesei omani ayeden omani abre ankasa sampa abusua panyi abu mahama abusuafo waba out edin sembi tudwa wo se do mahene wakoki kan sembi a ensem na okokae no ase papa no ye lusu touch ensem wo keka ye no nyansem bia enye den enim abusua abu mahama se doma hene e dia tudwa se sa modua eye sampa hema ene de ne ye den edini si akonya so abusua wo se sampa hema ene di sa modua esi akonya so eno na abu mahama sampa abusua panyi ekiremu a ene ya ye kasei sampa omuni ohima bia ni hono mo a wode sa modua esi akonya so enti se doma hene eka se sampa hema na de sa modua esi akonya so a nokro bia ni nantro ana wo ye den wotwa oso ohwe de doma hene eye na ase papa no onim nyansa anase nani na eden na bre nana sama Jafra the second enti na de bia osori a no ode na no abeden abetu sampa akonya semu no no sise sa modua na ye sampa hene a na chese sa modua wo nsai ankyere obia ono ana ayeden ama ne ho so se wo ye sampa hene abusua me se aye butu ani bre apa itimude momie bonwa video no yo amanya this year nananum nim kanekwa no Ghana mama let's say minimum edi nkombo kakra bi nkombo aye bi ndu na ye sampa nkonya sem sebio ebi ana enene da ebi kan ya menewu besia blacho media nana adu sebu meye nana afia tatiwa nana yinkosa abusi apani ya nana san majafla na abusi apani semenim ahia na ensem bia na nsan doma hene ebe kekae ya nan nyina no eye entro na woka sebi se enananum se obi tia na wanti anu bia ya nan pa profi se nnan etia sende sebi nnan oye pani a wo kan sem huni ma meyi na no a sa na binom so wo a o mu sebi o ma dwe susa obi tia bia na wakofa no se ndokre na domba hene eka se sambo bia ohimba bi na dine sisu sebio onniminti anase ntura ofese watanti na o kekasa asemi eba enu yesase ewo sampa krontin fi na krontin fi no na kofisu sa abre na otiase na onyanwuye himba no frimu efie mba dun so 17 years na yesi himba enti dana na kofisu no ma panse fi kura himba ko ndu adun so no omun fa omun ne pamra no na yetadi taya mamre do ha friend do fi ti se de yakono kuma se a apasidai pepe jina oju mi san so ya ye economy bo me maami amanye mi pese don ba hini otie masemu ye efise de bia ota aka se ni samba bia no himba bi ne de susu nana minim se bia nipa oka asemu tire wono wa kan dokura ntire wonti wunim anase samba jafna hutan a wo wonti eda wo kasa anase se bi wo mu hu a wo ye trofo nti ena ya ukikasa ansem no enti sa himba asem ba na kofiso ntiase
asem no kopi o protein fie e ma e di e ma me di de me ne o mu na gina aye me di na amu maame na o mu ye no se o mu nti ase e ma nana Kofi Sunu no esan yi na himfu baako enso ya sabre no nana Kwadio Masa oye kuku ahene na onu na ye sa committee no chairman na nana Chidomhene eka ho nana Kodo ahene Sumankwa ahene ma ye bi asem no wie no o mu san bi fo eye no san ye no se o mu nti ase emu no ame ho se ansem aba no nyina nana Kofi Sunu na di bae efrize na kimba akondwa no e wo san boduafo ho saa bre no na ye ma wo mu di bi enti kimba na otisu no na o ye san bodua nipa kimba no free mu no na adama me ne no ko gina amansia twen amanso no ni maami a odi ma yambo e na aduru nusu se obefuru himba akondwa no e ma nana Kofi Sunu sabra na samba biafo nipa eti akondwa su na maami no ye frɛ no afofie ofiri mu o yare no o ma ni nana wa na odi Susana onu na achire o mbetu ni din na ya do kakala otoso mmiri enti na Susana na ebe ni nana no akondwa so abrana otiase ana onti akọ enti afofie ebe free mu na nyina enim se akondwa no maya mo eye adama maami e na aduru no so ema nana Kofi Sunu efre adama maami oye maya mo eye maami because eye maami a fise eye nana ntafo no a yanda ni nyinda na oye yanda asini ena okozu katire no se onimso onu na akondwa no aduru no so nanso osere no onfa ma no na onfa ma Susana otini nana na mu ani nana na awu no na mini ne pa ne mnie ba ya mbo amayanti ya ye ni ne ye ni wa ama no wa amayanti ne ye koso e na odi akondwa no e ma Susana o ye san bodua no san repeat ye enti Susana no so e be free mu Susana ni papa ofasi pa ni mimi papa enti o yare ya ayare no mu be ye din no osuma ma e be free e ma mi kofi me duru ho no ma ni ball so na me nim se e ye ono a nti me bom se ne me gina e no friend se bra na mi a o ni na o ma da mi aye mi se sa bra no na obi a yi na ma ade a na o pe a o friend mi o ma ye friend mi no na ya tell mi se on be abro no mamra na obi fanya aduro ma no na wonya obi a obeto abro no mama no e na o di friend na mikra mi disu e na obeso no se bra enso na de nyame be ye bia e na ye enti Susana be free mu no maya moye no se aduru no so e na ye so me tutan sam no so se na be ya me nse mu gre e na ye no se de bi udie e ma nana Kofi Sunu ma Susana ni oni mi maami ahemfu no nyina sampa ahemfu nyina nim e na o ka se wan fa ma Susana kwa nana Kofi Sunu o ye nyina apani no on no friend dem mu pa na je se on fa akonnwa no e ma no na on fa ma Susana e na mi maami ye no se sabudi ma no wan kra mi ni apani no na wudi ma no ade twi ya o mu ko da wase se na mi wo ho na se no se ya ma mi enti sa wudi a che na ya da wase a ele sa du ni so a ni so mi mfa ma na na do la hini ye ntoka no asase no no ena na Kofi Sunu committee ameka so o se twi ya ahemfu enson o mu di ye no after quarantine feed ye no eno so ye san di dem ena o mu ye no se da o mu mpin sampa man nyina anem eno ati ena sabio nana Kofi Sunu ebe free mu
Yansu ya mamre mu no se ye hin free mu a himba di ntoma bi ba na ye dia ya mamre akosi no enu nti ya kan se o mbesi no medical Bono Regional House of Chiefs Edin Johnson ekotu na Kofi sunu so sa asemu omukosoma Bishop Emmanuel Sunyan eba mi ose ka obepa cha mama dia bibi ama ya kwati na me di tu o man se we ya amamra ayeye ohini free mu a himba di na ntoma ba me ya amamra kwati no nana nso na ye ya wanka nokura wa ma himba free mu yansi himba be si se ono ankasa be free mu nti me de ne me we nyina ne se o mu mfa me ma me akonnwa ma no na yesu ni himba bi anaso ono antimi ni na ebi mo didi wi a ni pakro di ntoma na ba ama ya kwasi na Kofi Sunu sa asemu edina asu ma Bono Regional House of Chiefs sa be na nkranza hin na kudom na ye chairman enti na kudom na Sunyan hin a ofiri mu na awa dumase hin efre abusian nyina ema ye kwasi a Bono Regional House of Chiefs ye kwasi a no sa bre no Farouk a ede o se efre no Sambo dia ni nana o ye ni maami ofa onu ni ye current MP ni papa Master Kwame eno de na wo manam ema nana no ma ye kwan ema ye tiretire abusian no a ebi akonya no kwan a ye fa so di ye tiretire mu wie ye no nana no eye no se omu nso agina aba omu ma 30 minutes omu ko ba ye no amane a ndi we bo ye ni se omu ahu se nsemo ama tiretire mu nyina no ebi adase epefe se enkonya no mienu nyina eye media enti omu pamachew na mafa akonya no baako sani ebe ya otena bibisi a ye frɛ ye nuanum afana aka na ono so beba abeboa enti me ye no se me ka se me gina wa ma omu ya enya de a ebe ye enti se ye kra ye mpanifo akono ya kan tro mu se ye ko famba akonya na se memba akonya na akonya no mienu nyina na eni se ye dia nti ye kansa no me ninu apani na natufo hin na ko ye omu ye nse ye ndokre ye ntimi nyina ho e ma omu wa ye nti omu ma ye san ba sampa na mbu mu se na watu miensa no so ya ye ko ye no sa modua ni ye nuanum a omu akoka omu hu no omu amapan amama akasa kura e na omu ye nse omu mpene na akonya no ye nibi na ansa na ye bedru sa asem nsukura na ya dika akọ ama me ko bisa o nse mama o mudi tu no abuse pensi o mani mudi tu no se me ye di she kan akonya no me bibi e ma nana no ntro e sa pepa no o mo tire tu ho enti o mu ko kan sa asem no e ma nana dumase hin e kan tire tiami bi a no ho se tiami abebre se on ko fa sampa fa emra o ko fa ba e no e no mu yi sakrata no di tire o mu se sakrata ye ko ye ya o mu di tu mu se me di akonya no bi o mu sinsan ye no da chi bia be bia asem no be ko biara sakrata no be ya no ti o man bi na e pa mu mu firi ho e mu na nana Kofi Sunu ayi no nana num ukranza hene nana Sunyan nana awu adumasi omu ni mi kasa ya se dia o ma be ho asem no be bia eda enti omumma mimma pa mi yesi na ye ya yi nu ya be bia asem no akodu no enya de bia ede na ansa na bedru hokra no nana Kofi Sunu se ase ayo hu se on pesa obeka no kra no mi de asem no kodan nana secretary aman se na damfu no le o pese oye no emfa papa mba edi basa beba enti nana Kofi Sunu ka kire nana secretary aman se onu anu se akonya ne ye da na ne profo no ne ha ne enti on be ma ya kasa kire na won fe adama ni maame na won kasa kire o mu se o mu mfa ya konya himba konya no e ma ye fi se sa abre no nana Kofi Sunu ti ase
enti ofre wo no omu ko kan se ne na kofi so na aka no sa pepe na mu enya de a omu de akonya no be ma yeda so no na di omu de di ma kofi sa ma biafo a we nso omu mfa ma ye sa asem we nti na secretary amahin minim se video ya me ye secretary afo beti secretary amahin ni friend ni mpanifo ema saada no driver na chief driver o ye baba oni mpanifo bi na ko ye mi ankasa man ko bi na mba mbe bo mama na se na abu nsa se asem no wo ma hu nokura ewu enti bebia daati bi asem no be fa bia no ye frɛ secretary apo dwan sɛ ya dance ye frɛ sɛ na professional kan nokura kyerɛ mo sɛ akonwa no ye me ne me ma me bia enti nana no wuye no omu ma yeti asese de bia asem no be ko bia daati bi ye frɛ o ma saa dance ye no on be ba bi na saa asem a me kan tin sem bi sisi ye no de sɛ bia ye obi wu asem me be kan no enunti nananum eka asa asem na asem no adi 17 years original house of chiefs ya vesin there one original house of chiefs man frey da kuro say asumasi unana free na obedi hina wontu free buy na asem no wo man na enta ya kan wo ho enu nso man pene ensansa na asem ebedru yewura otumfo anim no na ya kan asem ya ma di bembe miensa ana nan kura o ma tiase se bebi e beko bia o mu di fo na o mu di patapa se yempene na ye initially ye himba akonwa himba no a domba hini e twantro se himba na di sambo bia si akonwa so no ye ni himba besi se ye ti hai every say ne omu ye no se oye himba no o ma pani kufu oba no o hu se sa nsemu ebeba daachi enti o ma ye fa sa traditional areas bi se ye trotro ye family trees sampa de no ye be ye no na me wo ho na kasakasa bi siye kasakasa ye siye no esi sa himba ni ofanum tiami bi de akunum betia ye ko yes sa nhyiamu no wona na kosusu no fie sa abre no na memi ko ahemfia e di kan e ma nana nwa kofia na oye nana nwa kofia na oye aduana hini e kan asem bi wo ho e kire be bi abinum firi eno no me pentem nkansem e ma nana kosusu no ankasa e na patae e ma nana we Mr. Mensa na wompene o kan say sa ansem no a nana nya kofi aka no ho e kire beebi a wo no wo firi no wakan ya ye titi ho no ye mo bi no mati on the daate e de asem bi beba na me nko ho e firi say ma me no me ditum say on ye himba nana domba hin e na me pesa me yi nanu sa 17 years a me ko di no original house of chiefs no na ye ko ho pa busumi bia ne ho na ye nkokot ma hunu ho da kro da sabre no na no na waboku ni na mbebi a on ba reading regional house of chiefs ho kra ehun ne e koso na ati ye vete reading no mu a ahafufuo ko ye no e na no be hu se akadrobo hinum akadomba ai sumahin no ma sabi o mun ni mhwi no ansa na oba beti ko oba o ye ne ye koso yi enti nana domba hin mi pese u ye pani sabi sami hwa woni ye sami kasa mi hwa woni ya ka medi watem na nso se ne ewute enye domba afo nyina na ti sa sabi anasafo wo enti se obi brawo aduane na wo mfere no ndi aduane no kra ne odi ba no hwa no ndi aduane bi kakra enti mi hwa domba afo a sabi wo mu de wo mu nim nyansa no nti kambe kasate ya na mi hwe ne ewu ye minim se wo mpanifo na omutu wa omutu fo a umfa enti
wagudɔmafo anom ase pɔtɔɔ ya minim sɛ bebia obi bɛfa bia ɛbɛka sɛ ufiri na nipa korɔ nim sɛ wakɔdi bɔne wɔ hɔ no ɔmbɔ dɔmba hin na nkampe sɛ ɔbɛka sɛ ɔhɔ na ɔfiri nti saa asɛm a wokaeɛ no sɛ hema bi ne di ne so nana woyɛ torɔfo ɛyɛ torɔ minim sɛ wonim yie paa sɛ obi ansi obi ahene obi dɔmba hema bia ni hɔ a ɔsi obi hene bɛsi ndɛ sɛ yɛwɔ hae nti ɛno na mepɛ sɛ woyɛ dɛn wohu na wote aseɛ na firi nnɛ koro yi wobɛka asɛm bi a woyɛ panin bisa na hwehwɛ mu na wobɛka asɛm bi a ansa na wayɛ dɛn waka na ɛnyɛ nokorɛ sɛ sɛ ammɔdua hembaa bi ɛna di sɛ ammɔdua sii so na saa nana kofi so no ne committee no anananom baason ɛna ɛtena ase no ɔmo di asɛm no me na me gyina mo maame saa da no me ne nana bebi ato ɛna gyina yɛ ɔmo mmiɛnsa no nyinaa players mmiɛnsa no nyinaa me ne ɔmo na twe aman so no beebi ɛbɛfa bia me ne ɔmo na gyina yɛ na ɛka sɛ sɛdeɛ wo kan nana dɔmba hen sɛ nɔkorɛ sɛ na hema bi wɔ hɔ ɔna sii sɛ ambɔdua hen a sɛ ambɔdua werɛ fii sɛ yɛde no sii hen a ɔkɔgyina manhyia na waworɔ mpaboa sɛdeɛ mewurɔ me dua gyina hɔ no na hema no na ɔwɔ he adɛn nti na wankɔgyina hɔ anka sɛ ɔtomfoɔ sɛbi wadarɔ ma wo asɛm a wote si no saa aberanteɛ yi me na mesii no hene na wankɔka no wɔ hɔ mpanimfoɔ si wubu kɔtɔ ɔkɔsi a na nyankopɔn hwɛ wotu wubɛka asɛm bi na wadwen yɛ wo sɛ wonkwa na ɔnim nyansa a wubɛka bɛwie no obiara bɛho sɛ sɛbisɛbi sɛdeɛ ɔbubu wo ho no wonti saa enti na hema ne hɔ ɛna ɔhene bɛfiri mu enti sɛdeɛ wuka no ɛnyɛ nokorɛ sɛ na hema wɔ hɔ a yɛkɔɔ mansia no nka hema no kɔgyina hɔ ɛka yɛ nansa ya ɛmpo no ɔmo di negotiation bi firi nkyɛn sɛ sɛdeɛ adeɛ no ayɛ no ɔmo ahu sɛ anya asɛ yɛ awie sɛ amɔdua no deɛ no deɛ ɛnyɛ yie na mmom yɛ no yɛanyɛ antom because aboa kraman si akyɛndeɛ nti na ɔfa ne yere a ɔma wiase nyinaa ho nipa kontompofoɔ wɔne ne yɛ adeɛ a yɛ adansefoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔtwa nkontompo a wanya obi adi wakyi ɛno nti nana mesrɛ wo a woyɛ pani bunu man kakrakan mistakenly mfumsoɔ ɔmo yɛ mfumsoɔ adi kɔhyɛ wo nsa sɛbi o na nka mepɛ sɛ wohwɛ sɛ wodi buo ɛma wo ho kakra na woka ndɔkorɛ sɛdeɛ wokekan nyinaa daakye bi menka sɛ wo seesei mbɛsrɛ nkwa ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu yɛasɛm yɛ awieɛ ɛfiri sɛ deɛ woyɛ nyinaa ɛyɛ kwa because ne nyankopɔn aka no ne waka nipa biara ne hɔ a ɔbɛsesa no na mmom srɛ na mensrɛ wo sɛ dɔmbaafoɔ ne wuyɛ nyɛ ɔmo nyinaa na ɔmo pɛ wagu ɔmo anim ase na me no ɛnyɛ me nwanwa sɛ metietie kwan a wofaa so bɛdi hene a ne wuyɛ sɛ nka woanyɛ mpo a na nka mɛka sɛ nyankopɔn ɔde hɔ kwan a wofaa so ɛbɛdi akonnwa sɛ ndeɛ metiiɛ na wodi ho adanseɛ a wodi ne sɛn mɛhyɛ ase afiri sampa ha oye nda a wodi aba sampa na anso wɔ na wosan soa nkurɔfoɔ sisa atuo gu kaase mu de bɛdi sampa man nyinaa faeɛ tutura asɛm wei sɛ woyɛ obi a nkurɔfoɔ tumi wɔ a nkada no ayɛ tuwu akonnwa so sɛ aban po na ɛmfa wasɛm nyɛ bi a nka wo nkurɔfoɔ nyɛ soro na wɔn soro wɔ a da no anka sɛ wɔn frɛ wo sɛ nana anonguase a wodi gu yɛ deɛ pɛ beebi tena na yɛmpɛ nyansane bi a sɛ bi osoro nyankopɔn na wɔn bɛtena yɛ akonnwa no so nanso wohu sɛ wayɛ bibi da no nyɛ nana gyafla na nyankopɔn ama na adwen na ɔyɛ nyansafoɔ na ɔtoo yɛfo sɛ ma yɛ mpia nka wo ma yɛku sampafoɔ nyinaa
Ubana Usuma Hini. Sabi ono nso di patapa ne asisi adi somafo akonnwa kuro yi design koti no kuro no a yankufafo akonnwa fa ayenti na ono nso di wati na ne wura afi se ne kuro wo haya free bebia the last building work ekosuma do 200 meters na wuba na odi wati na mudi tuo be di sampa man nyina fa na mnana nyankopon ma na dwen se ma ye bi nka o ma ye kun ye nyina nana enchenche e wona fi enchenche wona fi every say ne awu ye se o man fufuro bia so a ka udam wan kasa wonim se wo ya abro wo ya mamboyefo entu kodna TV anim e kan se be se mra min disu me busu na me kuni pa betimi a abunufo baba abadim nana misrewa o dongafo we dey me pa ma chew e jimi ni dam complete madness